my pa nti wokan se minimum oba besia metimi atwa governor ye ni so na wono nso na pen so na picture abaso so no Ohemaa wodi kan a etwa ne picture ebra na wanyini ekọ nanim pa esanse Nhyira FM ye ne yetiefuo nyina wote kokoso na nikosua ne afidie yinti ne age bre ne abobọ nsam no so kakran fi se asantemani da mojam seya na Nhyira FM ne obradwumadie enso so ye ne nana na esu na yaye ye no enyina nana kunadi yadom otoso mienu ebetena so every 1917 edikosi 1945 watena so chepa wonya 32 years minim se mpanyimfo piam tie akire tie no wonu mu etie no mbedi mu adanse enso efiri wona nanama se wanya ako enso be fa benya no 1945 edikosi 1977 ahono nana afi nem se ya be wubinom wono so tena so mfie no aduonu wotwe 28 years nana afia kobi se wampem a wotoso mienu ebetena so 1977 edikosi 2016 watena so chepa wono ena watena akonya no so 39 years wono ene baatan a ne yefunu edi otufo say tutu ate kokoso opem so wono ene baatan a woso a opanyini ohene kese ni wode ne chair santeman kama epa ene ofiri wono 2017 edibesi 2025 emfie nwotwe ena nana kunadu yi adomo wotoso miensa ebetna edwane so wono ene otumfo se tutu woni aba pa enti wono ena sabrei wato efom ya yedi yeye na yi kese dotiye menti udru menhia bontin so sisi a ho aye beja ya enye asemketua ekura enunti sukusu pie wo asantemanta mu hanum seye agidi to say ye child girls the basic school wo bompata no enum nyina no nana ye cha ene ye disa sikan saa sukuu no to no nana asantehima nana ye cha ene ye cha girls basic school mema wo intasamba ye de eto no na kunadu ye dom basic school no so wo Ashtown heya afensie wo kunadu ye adom SHS no so wo agona saman eno so ye de to asantehima nana kunadu ye adom odikan ne otoso mienu ene ne otoso miensa wati asie se wanya ko girls SHS wodi chenzo ye yin so ye de to asantehima nana se wanya ko fise ntabre no na wonum enyuma eso ani papa ana afia kobi ampem girls SHS ewotabuom eno nso ye de to asantehima nana afia kobi kakra ne mede prim wapono ano fise yewura ade to nani ana ade ato Nhyira FM multimedia nyina ani eno ntini age bre ya kyerɛkyerɛ asantehima dwano babi efiri eni baby abedru wonu munyu mapa enti wonu mu dindide sukuu pon ahodo nyina enso eso eno no mema badwafo kwan na wonu mu nso so sanse ye dotiye ankasa enti mema wonu mu kwan na ne wonu mbeka akira santemani asantiwura na fe ansakura na yebekọ yedwumadie so a yakoso eno nti memfamfri big mama ho wo ye ba panyini ni ahemafo a yabobọ wonu mu din ni ade ene ye dotiye santemem ha Mike no oto nyum ache na ochi wan to nyum nani ade na oji a won so me hwese ba okay yo minim se yegusu ya ye tutu niema na yetie mpanyimfo nso so adwene kakra ewo nia asantemai twuma kese a yedie ye hwe se niema muti sei ekosei na ebrepamu nso sede ye nyina ye ni madum TV die ye mapane kora entofo mu abra ye mawaso enso enti ne dotiye ahyade pi na ye de ama fi se enei no u komenhie na duku moti a enye chinsem enye dressing sem enom ne ade fi se eye nibrida eye risi wafra wayi twuma kama wabo tuntum kama chinsem nim de da ukom watch nyina sese wuye ye wona akọkyere mpati akese fi se nibrida pa enie enti wu kwa hunu afade a wudi wura
ahemfie na wakobua amadoto yie no aye krabehwe na atimi aye kama epa enu ti sa pepepe ena ye pese ye no na fe ebua ema enei ayi kase a ekoso no nsoso wonsu timi ewura ho bie sebe ya wura ho me enkopamo se kofie enu ti ne ye de sa ahyede we sei e de ema big mama mike no ena ebeba ho ojidi se ebeba okay yenkwe many free na impo so papa wu a ye show atena okay atena no eti say net ama ye de hye na sidie ene no mabobom enti otumfo wu ye no opoko a wu ye no mo ko bi okay wu kwa wu ye oba utu duku okay wu fa chentu ko eduku tuo no die enti na ese otuduku no e kire ni die okay duku tuo ni kire eni die sadie on se be makwa wo cheche na o chiampanifo a otu ni che no sanate ana so franto makwa o de ba kakra okay ha nti umfa mpaboa nso nwura ho okay se na mafo na aba no ebi kwa be bone ye hinimu ni nsumade ni no makase ti na panifo ni abrese usukura usa e ho de mfa ma ho okay nti wo kwa ni die mu wo bre wo ho ase watu uche wo boduku a watu na mpaboa bo se bo so bi wa wo ne mpaboa mekura okay wo ko body ni dia ni kwa so de mpaboa akwa ko se nti ne yi no ya bia tumu a manfo ekohwe nti na ahemafo ni bi agina TikTok so aka mo samsa be ya obi nko bu mbrado so okay if so ko na wo yesa abrafo be kire wo sanate wow ko na wo yesa se bia obi nim na wodi chains agu ni komu na so ye ma nwura mu kura be light tintin na wo de ko e na abrafo ni gina asante ye domo nti ansa na nwura ho no ye be kire wo de ye because asode ma wo ho okay obu a wate pa so be so ko sare nti sa de ne obe so are so ne obe so are ye ma wo sanate ye ma kwan e ma wo fa nwura ho okay okay mimi sa we de wani afi kakra bra wo ka se wo ko ye nana opoku ware ono tosu mienu nya sa opoku tosu mienu ayi no wase no enema ansa asante ma akura odi kan wu ye enema wo kekeka se ne mfa nko ho eni si adi wura ho enum ne ade ni ya wo se brafo be di udwuma e ba se be odan e chi udedua na ade no kwa wo nya ne a chi udedua okay e be yi wa firim Uye hino udi line mu no yo monitor wo okay se pra di wiase aye na omo de phone e hihye wo enti e be monitor wo pa because obu wo abere na sante hima enda the body nyina da TikTok enti esi ade e be yire pa omo ni bebre efi se ne maba no mo wo psychology bia wa hwe a hu cross wo twa so no twa enti e be mo ni abre pa enti no ma ye ho announcement na mnim se wei se de na so de ma na aba nti no omo ni bebre okay mami ko lady ho na ono so nka kakra na fe yenko moso Ohemaa nyame show ensa ye mom de ye ni mfi bebre sa amamre na fe na yeso ye dosuko wo okay mom de mini kakra na asante ye dom se de wo ka no yeah na enwoma say e ba okay mini kan ma ye nyina ye ho ya ye nhye ye ho den sanse ye nyina ne ahwere adekese pa na enwoma say e ba eye adesuade e de ma ye nyina okay nchirima ne ade a wo ba ne nyina no wo se ye sua bibi free sa nyoma we said the big mama kekan sam nyina no ye de tufo ni aka che obi a behra adefo no especially obi ha opese obon nkotwe de ekoso na aja onu so efamu aba na said ye di emra tutu akwan mu ampanifo free na nyina omo de rabo no menye wa adwen se wo ya so den na bia wa ye bibi se me de me fa ho na etisa yensa Saturday kwa miti se na clean up duo kumasi na yeah do mo ni ade me Saturday no na sia yensa no ya miti wo social media me so se ebi ko yi aso den ko ye store me se nura de ya emma omo jiji omo I think said they were found say papa kokora be gina kiba baby hu na said the abafo no de
baby tuning film no ho fasa minim ta o shatanti bi ase a wato so ne nam asamo asante amamre no kingdom bi a asante so eso na edimu yeah edimu I think say na the third powerful kingdom ewo intimate mo mamu ma yemfa nyoma watra na yentena fie ntoto ayampia ne yangaza media ho ede na de asante ne opumso beka biara ana oni ne mpanyifo be hye bia yenhwe na yendi mbra no so pepepe na yemfa sumdwe embra sanse menim se ebia sisi pen ama bi mu didi nyoma achi ma nsem toto wo mo afi we de yesre nam efidikasi so astrese obia ensha no so no ni so na yenyina yentimi ensom ye nanan a wato for me na yenyina yema ekroyi enye krabehye. Okay, evangelist na ma yenkwe me ma yenyina yakọ ene hyeden yeah na ma ye wo katachie ane wo brempon ane wo onintini. Okay, se obi to awakonwa kase se ya enye fanhye. Okay, na dia ne beye ne ebehunu se ni patitru bi ato se amane na amane bi koso on se obi ato wo kromu a ye na yiye obetumi de enema bia hyehye ho ayeden akọ obetumi dress bia opebia ayeden akọ ai wafade ye tuntum nanso so odupon kase atutu a yeah esesa amane ne amamre koso mo obi hunu se osombo ye nyina ye nipa nanso ebi sombo amane ne amane kwanso no ye nyina anyepe yeah enti na hima eda ne bankum so no asante pese a kire se osombo maye nti so osombo no onsombo ma asante nko a okay osombo ma Ghana ni nipa nyina enti na de ebe ye nie de ebe ma nipa hunu no se kromu ni nyina ma obi miye no store enya se de nhyew nemu eyense na homo bi auto ontia wate se bibi ye de ena ni die kura so ya nana hima uba se ye de danger bubo krum obi be bisa ye kofade ba ko ni nyina no se ye nyina ye ka bom awe bese no musade na atoye na eya moko ni menso ya chen moko okay enti abasa ya fade no ama ye hunu se obi aduru wo hunu se ye ni abere yeah yenti na ye mpenka ene ahwene ene saa ne ma no wo ho ne mpo no oba wo ba se wato wa no ko nanano mu kiri o pounds ye ntwi points dabi dot ye exactly eye yawo okay eye ade a chese ye nso no okay ana da form no omo na de asante si ho yeah emma na de asante si ho yeah enti nana hema mo na asante ye omo de yeah omo na si hene etu hene yeah enti so da form asante da form okay enti de ne be yema obi ahuru se asante ani ayede abre enti sa ne ma no ne ne ma na akokose ne ma asante ya asante because ya wa mamre and ya wa kade okay odi toto amanfo de ho a ente sa ba ye de ndie eda sonko ama enti ne ya na kan se enyamu de ni bia yeah enya se ye de yiwahi dabi na asante ade ye sonko ana na ka se brafo twini paso brafo ye police okay o ya ahimfie police okay brafo ahimfie tete no ne wo court awa ahimfie okay ye wo sas awa ahimfie okay ase odi mensem a ahimfie police ba be fawo ye di wasem na bo wa ye loko wa ahimfie ho o de ewra titimu ya do bato ho okay sa bosome kura bosome afi sa ana wo kwan a abrafo be fa so a be de ye betia ho nti abrafo ba ba ye timi kofa ofrifie ba hifie be bo aba ade tete ne na mu ode oh yeah sa na me papa yo hene okay ye bon kofo aba wa hifie mi hu se ye bo mo aba nka bia wo ne oba bi kura na wo na ye yi na ye bo aba okay abrante bi kotwa obi board ye ba bo na ba ye bo aba so wie nso a ye de uba wiem awia no ye chokotokro ane ya sokotokro ane ya de aba ato so ne achekere wo nan no nsa na osensen so te se de ye ho ade no ye timi ye osa be do hre be 9 e ma fa ya omu na fefru okọ onye sabiem enne na ayi yenka ne sen president ne sa we no mu ababa ma
ye ya je nananom tumi ayede etete nananom tumi kuto mo no na sabe nsamfo nkoso sa okay odi ya hwe magana mampani enka se kumasi nyina Ghana nyina obi ana obi bepie na odi ma asante ya de ni de ni ebuo ma yempanifuo nti se ya na no te kokoso ka se ena medi ade enti mo obi amie so da no hwe magazine